TV Badwam na o shadow na yada sister Sandy bi eye guy yada na se wode ahosepe no abraye mu fanche ye se nne no health tips no amba nyame ya dom ochena yade ni nyina no ebebramo se de etie no mfidie no nti no na aye bibia ho sa megide ye se mode ache wiki mu nso nkomo ne ho hia pa so obi etie bi nti ochena nyame ya dom aka ye ho na ye mfa entoa so na de yedu so no me wo Father Abraham wa hase hospital nti wote Father Abraham anyese bia nipa no ankasa ne mo hospital na Father Abraham kofa bai no ode aba bontin a won mo de wo mo de soap no wo ho last time dog no ankasa bai no chechire natural ne bia na was so happy am say sa natural ne mo kan nyina nso de ye wo bi wo fie nti so tie ni ye na wa ye bia eso ma ye testimony no na mame nkosoa na me mama busua nyina nso yakọ me na namu a da form den me na adwo apena mai adwo papa bi ma feel pa na nso de nyame ama ye mfie aduoso abroso a ne mfie aduoso num na se wo nya mfie aduokuna na se nyame no wadi ne ye ti nyame ba bia wo bia no kra nsom ye na ma obambo no so nya kese ma echidifo no ti abusua ni nyina mamu nyina yakọ da no du ho nso amadofo papa bi echi ne benche mmeka me ho me na pa na da fom na nya bete adofo mu akọ aba e bia boko de mo ayefe dodo mo ayefe pa de nyame ase me da mo ase se na otwofofo sa akọ abeto ye chia Father Abraham so me sure se nyame adom ne ho ye nyame adom da ase na ye hwede mate michiat ahwefo anopei na ne pese ye kasafa yare a agi hini wo omanmu eye diabetes eye situ yare no na if you find Badwam Herbal and Spiritual Hospital ho na ye kasa free diabetes bi bisa say ye den ye ka diabetes a na je say uni pedua no ye kan say glucose aye bebre sa na me ka no ma wanyanti ase no adoso wo ni pedua ni mu ne mo so no na fe edane yare efe ne diabetes no into baby say diabetes asa na ye ka diabetes nso a ye wono ahodo mienu ye wo diabetes stage stage 1 type 1 ene ye wo diabetes nso a type 2 nso adan mu no say edu mpempreso type 2 na chese afe no wo sugar level no aginsen je upepane so mo na wo de pane ene nam ya na bebe ka so wo pane ana insulin ni pedua na afe esesa bibia ye slow insulin no je bia je sa ye backup eno na ye nsunsu ye da diabetes type 1 type 2 no nti ewo ho a ewo se utu ho na mo bebre ana nipa bebre nso ni mo nim se diabetes yare no ewo mo ho na bebre na nso so gidi se owo nru a wonom na Dr. Father Abraham actually say sa mofuduro no sa na ye beka no mofuduro no onumu acha enko e manage no ti onumu acha na afe entin no ama aye week won se na afe oto ase atwetwon afe so affect wani eye diabetes yare na wo so chena when treating ntemo a ye ka eni na eni na ye ka yentin enti bo say we driver eni na we driver na edu anwumre a diabetes yare no wo so na bo afa wani no ana anwumre driver no eye den ema o diabetes yare no sa na etimi ye afa ye wo so chen so na ye be ma ye ka ntin ho asami mo say etimi ma wo be ma so akafe ekọ off ye ka off a light off obo ahode na fe do won say na hode no ehre no afen so na wo be ma na nkasa ehi yare a ginsen eno na affect entin na nkasa afen so etimi ma wakoma yare enye wo ho na yesi obenya heart attack yes diabetes wo so che na when treat a etimi ma heart attack so afen so wo ho na bia wontin no akoma hontin no etwetwetwetwon obo so na ama ne home so eti na enika sem say diabetes wo so che so aka hu no say blood pressure so timi chew na o pressure cost through bibra na say unu say wentin na moja efe wono say na nyame abo no nyanse mo e wo say moja ni die fusanen wo de no contemptem eno ti na ka na say blood pressure enti e wo so chem so a hu say e yizi so benya stroke eno just na wa ba hye ne so a stroke yare a bebre na e ba prekope anya yare a efitiase kwa beti say bia utipa wo e ba impromptu na atiegu so no diabetes yare no Dr. Father Abraham say wo so cha e very easy so say obenya stroke na yare nso a e wo so chen so a e affect kidney very easy so say unya kidney yare no enti yare a wo say ye tu na montem na wa tre say
ope abrofon katie abrofon katie na megidi say eyedua bebre na nso ewo mu fie ana oni mo bi nso ewo ne fie ebembenye ope na haban na haban no ene ne bena no na wano ne green no saa no na enoa enom na afi nso so enika sema wo abrofon katie wo bi o diabetes no so no na abana nkasa nkatie na abana yenye free abrofon katie ho no ai o abana nkasa bia nkatie na wo inside no bi opeba enti heyi pa e was already continuously enye ade a already ba ko mienu pe was se na ye remedy ye chere na anya adwuma e was say continuous treatment na mema na ombo wo prekopo no ehun say no ne be ma ni hia na ehi say bi ono anim say ohun all of a sudden but penile atrophy na ohun say sa akomo ama ye ketekete ono ayesa na ne confidence level kra e call low no abrofon katie ya Dr. Fadima penare en katie na ye ka ho asem be ma wo ye na afi wo ma low sperm o manya low sperm count be bi wo ho a awosem ni nyina ne sperms na ba all right oba no eni emnemu yare bia ana asese fibroid sikwan but ana we hu say ana hit bita ejina ne ho oyo oba na hit jina se bi na se obie na anu ehye no ana eno so affect awonsam nti ope abrofon katie no ankatie na ankasa na ye ka ho asem aye pai no wo say ore enam ni wie na o mai wo kakra bo na nkatie na ehye mu ho asem na ye ka obu ho nso ana na tenka wo fem atenka de ene mpam agrodie na nam obu a wo bre na nsa na nkoyi eboa ma oba na tenka wo fem no ma atenka no ekosro remedy na Dr. Fada Ibrahim Achre obi a diabetes wo so ana say how are fem yin affect yare a wentu ho ana montem a na ejinsin a say ni pedua no no nti no ene diabetes ho asem na Fada Ibrahim Herbal Spiritual Hospital wo mbeka ho asem de du so no ye won samna hodo bi a okọ Fada Ibrahim a wo benya say spiritual matters na hawo bibie hawo bia no eno so Monica wa hase ya odema oba ye mo akwaba last time or two ye hu ti ye hwen samna no ene dwumadi we de eni di mu me pesa me fa ba ku bi nka ma me so bia de no fa abafo kate no eye obi wo a o fibroid ni ye se obi wo ha ne de ma ne ngo obi nso wo a o white eno so affect na wo na ye obi nso wo a oni white ena oni fibroid atonti me ngo abafo kate asema wo kan sa nipa no so betimi ayuzi bi pepepe wo no ho asem no ebe ebukọ ama stro tie de o mo kan ye wi afa number no ebi aye kasa na mre nti no wa hye daje emunim de because abrofo nkate de abu ye so bia no wa pebi no wa ye oba ye nti o yo me da say ye ka me ye samna ho an egusu aye bodaru ye say prevention is better than cure on twen ma ne ma say na wa tumirika kope ho aduru ye nam aye nam sika ne ye nam obi a wo soro amachi bia no okope sika na wo bepe sika no na afede beso bosome ne beso no unhu wansidi enso wa ya adwuma pa sa nipa no ne chese bibi etai so wo bo ho moden na at the end of the day no wanhu so mfa so a bibi di akiri enye sa nso na nyame ye yen wo sika na dwete na yo no ne dia ti wo pa wo se wunya na wunya mu nipa enti yensam na na e wodwa so no ye woni adwadifo ne wo ma mo ye adwuma wo mu hu so no o mo so e de wo ho a eno eye money in favor soap we obi a wudi dwa a wo pese wo hu so yie pa wo nkwaji bibi meto we usika box mu na yakoka se wakwaji sikaduro we nyame mu sikaduro asem ne ye kan e nyame na e no bo konfo no e no wo ye de wo ye enti se nyame ada ahaban adi a kire Dr. Fada Ibrahim na odi ayesam na wudi dware uwidie mu a e no adwuma a wo ye bekoso a ade na wote wa wo ha wo enti o mani en favor soap wo a mo amudi dwa no so mo saka bia ebebo apa obi wo ha ne destiny no de ba me say obi ehunu wa chiri wuni eni nti ene ma ye ke spiritual soap enye normal soap say de ye dware spiritual soap na de wo mu ne say wudi dware na ye hunhum ade no hunamani obi wo kora rashes keke guni widie mu a wa ko enko sasa na meka ho asemi ye wo de no so wudi dware a say ye tumi bi na ato sa de na gu so enti ye wo rich soap enso wo ho a wudi dware a e ma sa ne mani nyina efri wo so ena ye wo destiny helper say dem di kan ye no eno woni buafo e wo se wo hyebre no mu no obi die ne say mi ameti he medi yie na me so ena bi ama me Sylvia befa na wa yie enti na ma me Sylvia na ne destiny helper ene me
Nti wo sa won sanka destiny helper ni bi na fa dware na wo ne man kɔ yie na de ani nhira wo nsɛm no ɔno so ntimi ne sanka enipa bebre di nkrofo nhira ewukɔ esanse wa mo ne homɔden nyame ye ne sɛ o meye yie na wo meye nnwuma ne nkrofo meye bi no nti obuka na ɔmo nso mpagya so sene de dɔɔso bebre frɛ numbers na wo screen na sene ma mentie wo last year na fa yes me bone tofa na ye ka diabetes yare no yare nso wo so kwa mo se de bia no na enti ne mu de bia ayetititiri obo a wono so no nante kra na oyi na ase de fam ni nyina ye se fom na se nyina ayetititiri diabetes yare wa no sa na etimi ye afi bobo na e de jinson temtem ni jinson odunso a entiem enye inso bebre onom enema inso ne odunson temtem but ema diabetes yare no wo so ema otumi jinson temtem na me ka de kakra so ne so a eya brofo nkate dua no ye ba no hohom femu nso a fade Abraham so a kyerɛ so obi wa na ɔwahehie mu ɔkɔ ade bie ho a ɛya na agye egu ana so onya pani onim so ni pani ebi wɔ ne nsɛm ye de ye dware ye de ye dware boa ye de ye bo ne open ne bena no ɛne na haban na ye de ye spiritual bath eyi wo free saati bie nim nyame hira mo ba ma ye contact no jo me pa cho Dr. Fade Abraham na so ye numbers a obetimi afrɛ abaso ye no 0244 37 16 95 0244 37 16 95 and 0559 11 41 22 0559 11 41 22 yada mo ase papa na nso mabe mai apoba akọ mabofo nkati fa so wo so nyame hira mo pa enti Father Abraham anopai ye chia rade ma nkwatenten na nimdie fa boy wapomuden famu na yawie mame na maboafo yi nso asepa Franco Trading Enterprise Phones papa won fie eno ho mekwa basisi na meba me na obedi sa nkomo no